for me, Mamuna, Macaba, Ediba, Asante Mampon, Nakakrini, and Namampon, a canny, a shed dine, Nadia can you answer less Santa Hene, and in a dome, and I barby see no, yes, ya, our Mampon, na aha, a Mampon, Crum, Santa Hene, at the cast, a whole door, degree, and Abba. Na me mamo edikan ehunu niema ekoso ewo enne fane ne de bas mako bro aduasa eno ekire oda ohene ede ma na mampo hene nipa omu eba afofro obo mu ba ha se nyina no ekire se enne sante hene de abre ye fi ase afri ha sei afri be bia ohene cars egigira no nyina na ye de akire ede akọ na yekudru apramano so a ya mamanfo ehunu niema ekoso aha the kingdom of Asante midin edi kofi kakare we the obodi be kase outlook and overview the white de eden niema ezisi aramede echemu no ohene ekase dodo ya wode aba ye mampon abonten no ena me pese mo nyina mo ne hu mo hunu sɛ de niema ɛte ɛfa ɛne sɛ de dema ɛkɔ obusha makashe mo sɛ bibi ehia de ɛyɛ nyina ɛne sɛ the kingdom of Asante we are the first yɛn yɛne eku a yidi kan ɛde niema nyina ɛde brɛ mu baabi a ɔhene cars ɛkɔkɛyɛ hɔ ɛna yɛfia ɛde ɛbɛ mu baase dodo ɛba yɛ nyina yɛ ma aduasa nti nnɛ mase ebe mene mampon na yahwe yaba koso ha bia na de bebre mo medical kan hye mo se yen ne edi kanfo e wo hon sentre aduma ni ne fi ase ansa na afoforo ba abeka yen ho ohne kasa ode ba ye ana wo ho no na nanu nyina ba na mama hene aba ana mu asisi mia mu ba o sha yahwe basa afodo afoforo ene private cars afodo ene ebiachi eba mampon ena me se Santa Hene eba eno ana minka ho mfonye ede acho wechre osompa da sebro sebu nsu ede som Santa Hene ene ne man Ghana ema bi eka ewiase afa na nyina antise ne da sebre eda form na Santa Hene se ebesie na Santa Hene de dom ana eba besie eye na mampon hene obusha maka cho se bibi se esia ye dom etse kaso bi e wo dom a asante e wo dom asante man yen ana ye dom atwi efa nipa so men kai mo ti na no be kai a ye ko bekum ko twifa bekum so na nipa bi aye wona adwen se bekum mo beba bi sande na ya o mane no ho nti nipa bi amma bi ene so ye hwe aman ni na eba amanye ni nyina ba na bi nsukura ne nipa bi ama bi o ntina nanom a ye no nyina asia na ye hwe kwan he fa so a ye ba mu hu ne hu sa de nipa nyina ate cars ahodo ana afiase a eba ebusu maka cho say ha the kingdom of Asante de be go so bia no e be mu ne charge am say yen na ye Asante ye ka Asante a kumase ani Asante na Asante aso abachu masida so bia ka sese ya ka Asante ene na enoa ene yen Santa Hene dom ya wode eba besie ono ane de hye e na mampon hene bas mako aduasa ebuni akire ana nipa ahyemu ma de eba beso de ba beso ma na ekese Asante eye o man ampa ye ka amomohu se de Asante man emu ni pate ne dodo ene se de si a eye etie edisemu ni bi se ya moma no enye mo nwa Asante ni se Santa Hene aka me ate ase se de nka wone mampon hene tie no de senka owuo eye nipa anka wo beto ache no ama na mampon hene afa no ho nanso da bia ye ka se owuo hoi ya na onim aboa ya afo ana se bomofo onim aboa ya afo nti ka we nyinaa edi Santa Hene nimu a
yɛde ba abɛsom ama mohunu sɛ Asante ɛyɛ ɔman. Ɛnɛ Asante ɛbɛmene Mampɔn. Yɛka Kumasi a ɛnɛ Kumasi abɛduru Mampɔn. Yɛka Kumasi a Kumasi aba Sɛkyerɛ. Ɛno ɛne deɛ ɛnwanwa ɛwɔ mu no. Ntiabusuafoɔ cars wei nyinaa ɛɛba abɛdi ɔhene anim ama ɔhene ɛna anim onyam aba abɛsie ɔno ankasa na Asanteman nifa. Yɛka Asanteman nifa a ne yɛka n'Amampɔnhene. Yɛka n'Amampɔnhene a ne yɛka Sɛkyerɛ. Yɛka Sɛkyerɛ nso a ɛne na yɛka Britio. Yɛka Britio deɛ a ɛne na yɛka abusua a wɔn adeɛ atɔ wɔ n'ani. Ɛno a na me ne mu di nkɔmmɔ na mɛka asɛm sɛ Abrutufoɔ no ɛyɛ mmusua bi ana wɔn aka abɔ mu a yɛfrɛ wɔn Abrutufoɔ. Wɔn fi aseɛ efiri Adanse Ayase ɛba ɛbɛduru Ahensan ɛtoa so ɛkɔɔ Adankranya efiri hɔnom ɛkɔɔ ɛyɛ nkurom maako bi soɔ do. Wɔn firi hɔnom no ana wɔn de wɔn ani ɛkyerɛ ɛyɛ Akurofon so fi Akurofon so ɛnam hɔ a ɛba ɛbɛpie Mampɔn kuo yi mu. Asante Mampɔn ɛwɔ bi. Asante Mampɔn ɛyɛ ɔman. Yɛka sɛ ɔman bi ɛyɛ ɔman a Mampɔn yɛ ɔman nanso Kumasi yɛ ɔman. Ɛno ɛne adeɛ a ɛsi ɛwɔ ayi mu. Ɔhene ɛɛba bɛba Kumawohene ana edi mu no saa ara nananom afi aseɛ ɛɛba maako. Ɔmo ba maako. Ɛbɛma mo nyinaa mo ahunu sɛ sɛdeɛ ɛteɛ no yɛba abɛsom Asantehene ba abɛsom deɛ a ɛne na nhyia na nnipa no abɛtwɛnku na aba abɛsom wɔ mu. Yɛbɛkɔ so ha biara yɛbɛma mo ho abusuafoɔ sɛ ɔhwɛ baabi a cars no eti ɛkɔkaa. Nsuo mpo anka mɛka sɛ ɛnɛ Mampɔn ɛbɛmene. Ɛgye sɛ wode firi ha sɛ ɛkɔ baabi a yɛmfie no wɔ no a ɛka akɔkɔnsini baako ɛne fa ana cars no ano ɛne ne tompo ɛnya ntwaeɛ no. Abusua sɛ tie biara no yɛde dɔm ana ɛyɛ adeɛ deɛ dɔm na ɛyɛ adeɛ deɛ a ɛdeɛ na yɛbɛma mahu sɛ Asante ɛyɛ ɔman na Asante yɛ ɔman deɛ a ɛne na yɛwɔ dɔm ampa. Medin ɛde Kofi Kakare